What is a rather found to Uram. Found to Uram. Found to Uram. If you are saying, big shem, Amanaka, one hour there, Rusty. Adiena big shem, but Odo in Kamuta. Tisera de Sarah de Fahudo Uram. Ejapa Udina and area ye picture. Yet Yasia, yet Simon. Yusua, ye bound chain abaji and a home. And you now encounter science wakaye. And you now encounter science wabudi and free. If you say, now you will soon be. Na ye wosum kadi bom na ye hu ye bom kom ni fa ni ba bia ye mfa impofram ne hu sa ehan bia pie e kasa tere ye sa ye mfa ekwan a ehan na toso ne so aya faso abenya home ama ye kra ohin kase enyam nka wudi ejom ni enije bia semekra ma Sana Mr. Sebra ma umay so en shawon kra emma. Awiye da ti wanim kire ne de yu do di kire ya dawase badominti amen amen e ba chota na semami afode ne e ba bebo min priti enche me kan sem kitwa bi na yabo afade ni ekufi because me say kokumasi to say pontem me ko bu sekruwa asole ansa no mapon ti me ncha afade ni preaching nya ha me di be 30 minutes be nti shasi yu sikano momon fa kan ko famra na time na duro hallelujah amen menche abuja for me ka sim bi atiro shoni ni na ka tuni ase minia men no de wanya no not the way now, and change what the mawo, and change what the mawo. Acho, imudan. Much of them better channels. I said, men not the way now, and change what the mawo. I said, from me say a street. Men not the warning change what the mawo. She would direct. If we saw a crabby set in Kukubu, and a bro for this, I'll say hand respect. We're trying now with you. No, I don't know. We are direct. And not the one in change or the mao, a tree casa, etc. Papa. Don't love the gift more than the giver. Hallelujah. Never love the gift more than the giver. I repeat, never love the gift more than the giver. This man, don't you say me ko yin na bia anywhere me go can for them wasem. But after for them preaching, they accept Christ. On be fire. After the ura na ni apon. Amen. And I'm can you. I am here. One of the catching any more resada. Last time I can work from say politicians munya now munya Ghana kana munya bia. Fancy a just no fancy no more. Nem many no one serve no more no titini. Oh, be done.
first can you put to no we are no twetwam na mo kekare ya so they say wanum cry there be poison a poison. Hallelujah. Amen. You can't spend 5 minutes per actual na ya bar for them. Never love the gift more than your giver. Abusha for answer bra. Sorry bra. Also bra. Also bra. Mon shadia mi be me kan sim bia kyerem. O wale ko bia wa ha. Maame ene papa mo amuntie saa asema making. Impossible and answer it is a sin. Wrong. Emma or walifu bia say obeka kire ne yire and also obeka kire ni kunu say me domema e chen. But o mu cha asem na making. They say wrong. Yes. Sɛ wobɛka kyerɛ umma sɛ udowo mu kyɛn ukunu banimdia yɛ ne nti yɛka daa ɛnyɛ biblical. Yes. Sɔfo me baakyɛ me boa I know what I'm saying but ɔmu gya asɛm na meka no yi ɛyɛ wrong sɛ wobɛka kyerɛ ɔba sɛ wodɔ ne kyɛ ne maame anaa ne papa. Obiya pede twa so ati. Hallelujah. Twa asasi we so no. Ade bia nyame boye bia e wa sekere onim di ntia oyeye. Enti aduaba obo no edi ntrom no oka kere enuaba ne se obia nso ti se die ni suban ni su ene ne ban ye de etie. Sababa penu mususu ye se obi asu ne ban etie e kire se obi adi ni lem 2 anu o kire asase a sa nua ba no ebi atimi fifi wo so be wi ase di adane no na mx enti o kire ba bia wo de ahwede esi a ebe fifi anu o kire asase a ebetimi afifi aburo banti ene bode ye enti mebusa mo question semiko diaburo ewo claim na se emfifi a aburo no na enya na asase ne na enye ha mati asase na wo se enye me da hwede ese me be fifi na emfifi enti den na aka tem asase ne enye ha they are doing the right thing at the wrong time and place. Yes. One man only problem and one man assassin so dey. So far after when Timian finish say eburoni ye assassin so ye. Benye baabi na wasa wode ne ye dey. Exception. Nti mfaso bi amfiri so mada ebesima ma de ache. Ba wi ta buro na de ko say asase ayi bia no mu a eni 2 weeks onko no na asase ye. Enti so bi tia no akodua aburo e wa afurom na se emfifi a why na was blame mu no you blame yourself ni pa bebre e cassette e urante e bompa ye hunu e wesi o mu energy. They are doing the right thing at the wrong time. Abusafo Bible say ade nyina betwam ebeka nyankopon asem nti asem ni ade nyina betwam amana kade yi nyankopon asem enti mu nsa ade we nso se me papa we anase Mr. Frank ti we se Mr. Frank edomia kosi sen otimi de ne ka ama me tukwan ochem sika ochem honam fama de nyina bi obetimi di mi fie mpo ateme bibia wo mi ko di fie a ade bia soso odomia koduru se ade obi otimi ma mi wulizia otimi ma mi yusu bia ebeka ade ba ko pe saa se mi original kan bi ye din command ye se kromu asofu bi sa wo be wale a
na sɔfo nketewa no gye sɛ odi ka atɛtɛ ɔyere nansa ne wagyaa na ma adifo no deɛ kwasasɛm de ɔmu di bio ayɛ yɛ pirikyi a yɛ na bi mu ɛdi asɛm yɛyɛ nim deɛ yɛatene deɛ yɛhunu kwasasɛm mu di wɔ kurom a no na da mu so ntoma bɛpie no Ghanafoɔ ma wobɛto yɛ boɔ ɔmu di bɔne ankasa me and you say yɛ na nakora last one wodwane ɔka kyɛn sɛ ɔbɛbɔ ne dam akwa no na ɔno na nano ɔden pa wɔ radio no so ɔsɔfo bɛnkwa deɛ menyɛ ɔne ɔbaa ne da wia ne wasi fia ma na ɔtɔ ka ama no nti ɔbaa bia a wobɛwale no bia gye sɛ ɔno di kan hye so nka na ɛbɛwale gye sɛ sɔfo wadi kan hye ɔbaa no so owia na ɔtɔ ka ama no wasi fia ama no nti eduru no so na ɔsɛ papa adeɛ wei deɛ mentimi nyɛ da ne wodwane saa sɔfo no ɛnkyɛ bia na wie bɛba ɛfiri sɛ awurade bie m'ani clear na ne nan sisi fam na ɔba sɔfo wɔ anim na wɔpa ne kyɛw obi nan sisi fam a mote aseɛ wodi mmirika ɛhyɛ trouser tuntum na ne nan sisi fam wobɛbu sɔfo wɔ anim nkotodwe na wɔpa ne kyɛw ɔma wie nam kwan mu manti de obi nim kan waso ɔne ne sɔfo ketewa yɛ de twɛn mpana 4 years ne nyinaa nsa na nsɔlema ne nim sɛ ɔyɛ wɔbɔfoɔ nti na ɔbɛ sɛ ɔyɛ ade bi mu so ɔyɛ nipa ɔno no ɔne ne da ɔka kyɛ ne sɛ Saturday council sika no mede ne nyinaa ɔdɔ mede kaa ne bɛma fa ne nyinaa ɔdɔ mede ɔfo ne bɛma wode a nti wei mu ɛna afɔdeɛ ne yɛbɛbɔ no anwontofoɔ no mede bɛma mo wase nti wei baa na wei kɔ safranka mu deɛ ɔmu nka kyerɛ yɛpɔn mu kɔ fie mɛkyaa mo Yesu n'ani hwɛ nneɛma wɔ fam mu papa sɛ papa yi dɔm ya kɔsi sɛ deɛ ya wonim sɛ he can never ma wo adamfoɔ mu yɛ taita ɔmu ne ɔmu yere mu sɛ yɛyɛ adamfoɔ a wotumi fam asade wotumi fam biribia saa so na meyere so wotumi ne ne dam so wotumi yere no yere da moate bi mpa ni dam ɛnsi saa da moteam ade ti na moteam ɛyere paa deɛ ntwe saa original say emibisa so original tete ka so bo wa saa no wɔte a nka abɛɛ de wɔse nka Amos me fa mic na me kotokoto a na me de ahye na bɔdi ase no se papa jai sai jimi no what is here na ɛsɛ wɔkwagye ne wɔ na ade a wɔdɔ ho a wɔbɛyɛ dɛ wɔbɛpira to obetumi de adeɛ nyinaa ma ba saa adeɛ no nko adeɛ wontumi mfa ma wo da awadeɛ a te sɛ aburokyire yɛse da biaa nyɛ nso yɛtim mewu a kwaa ne nkurɔfoɔ so wokɔ yɛkɔ so ɛsaa de nneɛma yɛ den ɛba na mo sɛ ɛnya anka bɛde nnipa aba wiase adeɛ nyame no ayɛ mo sɛ nyɛ ka nnipa mma wiase da kɔme ɛne wɔ yi ne atia yi yɛnam saa kwan no so ne yɛyɛ den yɛbaayɛ nti awurade anim asɛm hallelujah saa ɔdɔ no a meka ho asɛm no ɛno no enti papa bɛtumi de ɔwo bia ma wontumi ka nkyerɛ sɔfo medɔ dodo ɛne me yere so nda bi mote dɛ meka ɛnsi da hello mɛsɛ ɛnyɛ dɛ ɛnsi da ɛntimi nsi baabia da hallelujah amen enti kyɛketɛ berɛ a woahu nipa a wankasa wakoma dɔ no ɛmɛɛma yɛ ninkumtwe kyɛn mmaa ɛmaa yɛ nkokɔ nti wɔm kasa ne yɛm dɛ kakakakaka wobɛtumi akulu na ano a mo awale baako aka ho ba ma hu sɛ ɔbaa wale mɛɛma mmienu da ebi nsi da kegya bɛtɔ wiase baako bi twa baako ti baako bɛte na wo dɛ yɔnga itwi so na a life action wo bɛyi ma baako ntwi so bi na sɔfo kura nkyɛn rich kura nkyɛn hu sɛ ɔbɛwale wei mesane ne gyina hɔ ɛ na wade na sɔfo taa ne ne di nkɔmmɔ kyɛ asɛm bɛsi ɔbɛbusa asɛm bɛba mefrɛ ho ana mɛgyina fo no sa no daada ayi ɔwɛti da daada na saa sɛ mfunu ne deɛ nemdo ɛno so yɛ asɛm baako ɛkɔ so sɔfo abrɛ ɛwɔ wata sɛ na kyɛ sɛ ɔdɔ yɛ ade a ɛyɛ last stop in all things yes enti ɛma children is a gift
Emma aya tete ewa awadiem. Yes. Muncha semiye. Aya gift and never love the gift more than the giver. Okay. Muncha semiye. Sha ona ubenya nkwa ewa asase weesu. Aya baako pe. Wana owo nkwa die eye baako pe ewa asase so na mi bie su kakra bi a kire wo. Eda ebire wo mu mesa da akasa afa ho. Eye nipa baako pe. Na the whole Bible saa man odem baako pe. Ewade de ne kasa ebu nipa be. Opuruvu se ono atade enchen ba bi atade ni firiba. Yes. Adam do atade echen de o che na de. Enti Adam ye che na de no o hwa atade ni refi kura se odas. Eno sa se prezi atade na aba no ni tie na do de be che no ko. Anso minim sa wona mu bi ka akere wa na de ne tua so aseda etua so. Enti de odi atade ne bere Adam no Adam anno no ese de atade na wanya no. Muti asem ni efiri se Bible si ade nyina betwam amana ka odo no ni Nyankopon asem. Enti Babia udo ewo no wakoma wo. And you can never love without giving, but you can give without loving. Maka wa hada. Ubetimi ache obi ade anso na wo no no. Ba untimi ndo obi awabera uncha na de da. Yes. Enti. Hallelujah. Amen. Me si entimi nya dai. Enti da. Ba me ka tire busofo wo ha nyina se me bani maami ni kununi ne bani ana ne yire ni sa maami wei ene produce sa akura wei sa akura wei betina ya de piu ya se nyina ma ne papa ebeka de ba akopa ontimi nye ma ne papa da mo ti de make true obetina ya bi bia mo papa ofie wa ebeka ba akopa ontimi nye Eja obaba ye se do si doni ti onyini no wonu aduane ma o ekonso ma pepe fie bibia na aka sa wo do ne che wo yire a o ka sa wo do ne che wo yire a papa bi frɛ mat nkra ni ntina me kan sa no o frɛ mat no tim bi no wa respondo ade tin e no kwa akɔgye ka asoma ma me ne kan ne se ye mobo na ye huwi na ye jikap ye kap da bi papa no na ka kire ma me papa no frɛ mat no ba timbi wa anye so ade tin ye na timbi se mo fa me kap ma me na papa na se ye mo mat hu de wasa ye makap o man ta sin tu man sere no hallelujah ye nyikap Ejaja ebedru point bia waje yo sa udo ba no betina e bibia bebeka de ba ko pe ontimi nya den improvise ma wo da yes ontimi improvise hallelujah enti samu kai kra na tete no se wo ko fi bi mu akowade a omutimi busa se anomuti o timi to for mana papa be ka cho se fiafo omu dani wo mu ho kire awia nti nkofie ho se fie mu fu omu dani wo mu kire awia ti ben ko wale wo mo ti ase yes what say mo fo amu company fo no mu kire ma se efie bi omu dani wo mu kire awia bi obi ampe so be kwa ko wale wo efi se saa die ni tie awurade kra na Israel ko ye bi no Wachi hunu ono odano okire wia yes Bible say was oba we oyame yire etwasame nkwa na mehuni kom ekosi ni na yasere mo address yi okay ano na yame dia muncha asem ni enti sawo ya oba ya kan ya na muni nsa agro na yedi ememe wa ha me busam obi betimi asa singlet dia ba so
I didn't know man that much singlet basso. I'm on fellow here. What pay down now much room go. Now no from Chego. And such a singlet. Said a bear meant to me from an obedient Bahamun number and a bin house was him. Or bow down with Sylvia, a bear or bar or funny kunachi. Or bar or funny kunachi. Or done in what Sylvia. Because where's Pussy? I was saying if I'm a penny whom and I'm a different person. It was Pussy. Or done what Sylvia. Sadly, anything I mean, what a bear man show. It would be soup. It's me poison. It's me the iron. I did give it's me the brown. Because why you be any kind of way? Oh, yes. Dear, I'm away here, I didn't demand. We just a me. Mamina Temu Abofre on Nam Asian with ye, as soon as I'm by the international Donny Chairman. Obey Mama, be our own to me, Mardia, or you bet with your mouth. A reactor, what did your mouth also when it's you when it's you. Sadia, the bit now provide you be Pia, the Cardia Baku. Your supplication is a Becca Baku. What you have, you want a bit now provide you everything. The Becca Baku. A Becca Baku. Sadia now winning now. A bit mama be the Becca Baku pa in Timim Farmer, a dear body. What being for some mom? What did I make? And the South Flowering, and Timmy Jennifer Penny. Oh, Sadia, a Becca. That day in our boom say, yes, what do you want to tell me? So, what bro you man across all the bar? A bra, obey me, yes, Adian. Now, those are Obama down in China, but you are not allowed. And if you are one, I rather be a mother who, when it is Adian, change on road at them. And you know, I say, we use the word love. If it's a I did be any part to be an independent. Munchasem on Pedam Fanche into a big fan, Miss Abunquan, I'm sure movie beer or rap on a bad and a coche. Mons will be adding a ratada. Yanni, this other fire in check. Matida, young fun check. And Tabia Nipan to Nipan Nakuma, and Tia Sadian on to 24 on Fendiago. The new Pusadian and Jadina be feeling in Nakasad and Quakra where they obey. Aquabi no news and more a Ikakra and Yama problem be out who show my Anajon crown which me dab watch any or Donna Kramayani 23 in film. Near Yin and Yemen to Wabontin or quiet. Now what's enough fun a Kramayana and motor who is Janet Yaman or into a bon in Yaman. Si papa bi tabro san so hwe na no na papa we na adwen ya na e na ofre no se masa bra me be se me ma ba bi da no so oh ene ka me da wa se sa ne ma ni nyina bra adai no se me ti dan mu sika so ne atumi nti wa twe ne ma ni nyina wura adan no mu wie ye na afi wa hu se papa na wie ba oni ni gina ho no bibi hye ne motuom no say ntaman what is in your armpit? And I said, my dog, or when I come, I say, and our partner said, hey, go back. I said, oh, why? As some of our partner can say, obey me, I didn't with you. I want you to cut, or money baby, and I want to leave you as I deal with chili. A cramine. It's more on fuck money with a few. Massa, Papa, share cramine and if you fear, I shall near my wound to no cacramana so. So Virginia upon me cramad in a faux fee. Or Docraman is change and near money good year in swimming to keep on the cramine. Man, your man say. Massa, I'm telling you, sir, apart from a radio between your Joan Pama. Yes. And the honor day a walk your walk or the mouth.
ebi na fi Job ni Bible say sana ya ensowe na Awurade ye Job ensowe na Awurade ye no saa so no Satan so be gina ho kasa tie Awurade sa o ye mistake Job be kasa adome no ba ta ki Bible na Job chapter 42 no so nya bo tere ko kan ni na Bible say Job awie ye ebe ye de kesiye ade bia no won Awurade ade no 2 times at the man it is no was 15 10 million 5 million Awurade man say 15 ebe ye kesiye etain asase because montaki in history Bible and ye pain ebin that within 24 hours 24 hours Master 24 hours na maka sem bi atwato no wani ba jikwa within 24 hours enipa 7 ode nipa 4 time ni nipa 4 ensoli mfrechiro oba udimirika ba no bebu ngodode na obeka kire me papa asekreta no ejato enipa 4 mo sati mfrechiro first person ya fast tumrika me ya soli ya awo na matekreta na na one siamfra wo waba unkwa na kai mimi na ncheni jato mema na wu otetai mema na wu junior wu if you know so Munjadie na Bible say Job run atade na man se coat o run no run atade feeling ye blane bodam oh run atade gosh muzumo mami ntumagu wa fi wani o person for boy o run atade me busa mo question so bi twa ne ho a ye ka so wa ye dey abodam me bo wa bodam o wuro wie ye nka won tumu ena o sa so ye so wa ye dey o san ye eno kwa na kire se o bodam ampa what is na atade no to wu ye na obere agina ho no ho metete no wa fabule no no de sinitire ho ade na nkire se mun ka no kire onu adi bread sinitire na bueno eli ni na gu fom afi no mu hye no nipa na obi aso anko ni nten o obi ayedin ya hwe de Job ye o hwe ni tire ho nyina wie no atete na tadi wo bu kotodwe umbetane ta okasa omani nsaso Bible say obunkotodwe na osori Awurade na emawu semansa no ka say me ban I came naked adijana me demi fimi na you na Job I am mature yes the whole Bible on Abraham me ban no be nkuta se say the bia me cite example ne kire mo na me decide your mind say the beya we are intimi nua e ye movie na ye na mo ma me ye sikani e ma me Range Rover tinamu ya pon na maji mu Range Rover eyesu ye movie na ye obi movie for actors na mu sia wo obi wo kura tactical ni bi ebi ni sakre mebo a enso movie ni mo cast ni fie mu didam ya pon ye ka so wo mpie mfirifie ni ma osu omu tani pa kro no di fie ni ma omu ye movie na sase eje da wase ye be srew ye be chi ho ade ye da wase so de maaye na de ama Job empun ko je Bible ti ode Awurade ase ene o ka se Awurade na ade ma me da wasa afa asidantum amen afeni pa wo ho ni nyina ha sana se ta ni Nyankopɔn atotata wani nyamya ko bet
me can't say, Pillows are church man that's a bar solid now, Obien or dog. Obien or dog. They said, I'm in rich Moko Bay. No be afraid, Sabbath, rich, some and Craman woman. Obien or dog. Obiano is called the movement here. Would opa stop 1 month never do be yatro. Na me defend it obua. Enya no kure. Obi afa Trabeka cho say oba no wakwale no bra. Uni majai. Na mind se dwuma na wuye ntia. Because omu fie, omu ma me aka cho omu so omu wale mind se fo nko a. Enti se uni myeji wodi obi jaw. Unso dia dwen bia to so. Meso obeying come to the power. At the big American will be naming Naman, no most on me. Hey, Amos, you were different minds in the Mua, or you be down. So, Nima, Miss Muala minds of Wongo, and I'm one of more dead. Sir, the Job, Bible says, Satan will catch what they say, Rabbi, may catch the Job, and you're more minute. And I saw the one no. But let everybody to be a blessing on this earth. And you need to obey what this. And the Satan said, or do everybody turn and you don't the money to seek out or walk. Sound for the moon, Jimmy. Say, everybody not falling my woman, not Oshra on you. Everybody slow to prepare our woman. And I make a throne. Sound from Omar Jenny around the house. Because Omar proved what they said. One kind of prayer. And he said, Mama, what will you pa? Not James Abefi. James Abefi, no, I can't say. Or done entirely what them watching where we were. Who bet a damn or better than one Abefi. One kind of prayer. Who could not prove what I said or don't shoot? I said, wow, in the tea. One kind of prayer. One of the salmon. Ask yourself. A case of war. I know you say, Fauda winning a man. Yes. Fauda winning and 1 hour door a rateno. We just me 1 hour door rateno. When I come up, I will wait. Yes. Bible says, Satan na mu katran say Job bedome enti obowura na yere e ma na yere ka se wonu mi awurade obowura na namfu amum ka se wonu mi awurade ni nyina Job bandina afi saadi no yeye ni nti no o kire se odo awurade chende won afi awurade sesa enema na o so no agya Job so Bible say o ma ne mohum e ma fi isira Job ana etan yes. Na time bishafo so person unye Awurade nante na Awurade bless you ma unya hoto enya nkwadia ena me kasa asem wi atero se da Awurade ten ye wo enti Proverbs chapter 3 verse number 9 Bible say for who dear Kaiman Proverbs chapter 3 verse number 9 Proverbs chapter 3 verse number 9 Pastor 3 verse 9 was say for who dear for who dear everybody anyway now for who dear everybody anyway now for who dear ofinya dear everybody anyway now everybody dear edi munyam ne ono baye mo dikan nyina ene ono baye mo dikan ena adedodo baye wa san mu ma sabata so de ye owo edi kan be Awurade a afi adedodo baye wa san mu ma adedodo baye wa san mu ma say Awurade wo ye first come first serve enu ti na ni okra bia wan ti na fa ne ho ma afade ama Awurade no ni nkwa sa okra ni nkwa ebusafo me ka no kra kire mo de odi ama oni nyina betwam na aka woni ne do no e wo ne ne ntam hallelujah ni pepia opudu kire Awurade se odo no Awurade e change wo na wo de mo akra ni pa kwa ne nam so bi da saadi ni bi edi kire wa o wene wa na o wene o wene o ha
enti no betumi adwene awurade ha e no be prove at awurade sɛ ɔdɔ no awurade kyɛn de wo hallelujah ɛnɛ abusuafoɔ ube prove dɔ awɔ ɛna de akyerɛ awurade ewiasefoɔ gyidi omu wo wiase mu no ɛkɔ anim ɛkyɛn gyidifoɔ meboa nti tasa to ntwamu da loto ntwamu da me kɛro ade so no kra kyerɛ so bo wa so wasati nya medwuma so mo kan ne sɛ awurade me de me hu ne de me wɔ nyinaa ɛyɛ wo dia fa me de abafa dia ma me ni hwɛ de me wo bia yɛ wo dia ɛna o ka kyerɛ awurade ti wase busakuru adan time a yɛbɛsa tena ɔno a nipa ko mu de kyɛɛ ɔno a ne sɔfo maame na ɔmo de ɔmo sika si dan bɛsese no ɛbɔɔ so na ɔmo hyehyɛ bibia ɛnum na ne yɛ asɔre yɛdɔɔso na ɔmo bie mu kakra ɛna afei ne yɛbɔ tent hɔ wonim sɛ saa de na papa no yɛɛyɛ because that time na ɔhan dan muntie ne yɛ o muntie saa sɔre no bia mfa nto ne tiri na sɔfo wɔ han dan 2 na o use transport atantantan bi white ni bi ɛno na ɔde nam so amia engine ko tutu soro ha oduru ase o tia so a ha mu ne nkɔ no ina engine aka soro na ka na bedi fam saa time no na ne condition o ba na o ma ton CDs obi na ball ni 3 million ɔde yɛ o ma ton CDs enya sika no bi si saa ban unim sɛ so for maame so yɛ doctor o US maame ne sɛ daka to so mu nsi dan ma no na ɔpɛ sɛ ɔba Ghana ɔba bɛkyerɛ na ɔmu gye plot si dan ne kama ewie ɔmu wie no ɔsɛ wo ne okunu mu nkɔtene mu ti asɛm yi o ɔka kyerɛ sɛ wo ne okunu mu nkɔtene mu ka ɔma me no wɔ sika nya adeɛ a ɛhɔ no wawo ne ɔntwa da bi mɛtena Ghana na ɔde fie no ma asɔfo kɔtene mu ɔno ankasa ɔni fie a wɔtim saa fie na maame no si maa no because ɔse wɔnyi invest ama awurade enti de a me ba boaso ka asɛm bi kyerɛ miwure mfi da ɔse mos nyame adwuma a woyɛ di kan dwene awurade ho na awurade so ba bɛsi wati na wadwen ho the faith and the love yɛdi ma awurade nti wonim sɛ wode adeɛ ma wo dɔfo a wonti pɛn meboa agya ko ka asɛm bi wase hwɛ yɛn yɛtumi gyina soro na yɛgyae ɛdansafoɔ agu fam ama maa yɛn nte mesi saka kyerɛ me sɛ Amos sɛ wo paadeɛ na me kunu paadeɛ a mede bɛma wo mede bɛma me kunu akyɛ wo na me sɛ ɛgyita mie me nua sɛsia mpo no hyɛ na deɛ me kunu bɛtumi ayɛ ama me no ɛno na bɛtumi ayɛ ama sisa sɛ wogye ne sɛ awurade bɛtumi agye wo nkwa wogye ne sɛ the Lord can provide all your needs why are you panicking ade nti na gya wo gya sɛ wowili si biribi ama no ade sɛ ɔwalefo a ɔbɔ ne kunu bɔsɛ na ɔdan ne ka man bi si sɔfo meka kyerɛ me yere sɛ woyɛ bayifo mewie no ɔno akɔda dwene ho naa anyɛ ne yɛ wɔ sa bɛpaa me kyerɛ sɛ me kunu ampa mɛbayifo because ɔse mede wiase adeɛ a mewɔ biaa fie a mɛsi nyinaa kaase ne nyinaa wonim sɛ me ne wa ɛna ɛkɔba adeɛ biaa woyɛ biaa wonim sɛ me ne wo din nyinaa na ɛhyɛm ade nti na sɛ mefa sika bi de mu obi a na saa yɛ wo ya woyɛ bayifo ɔsɛ ɔbaa no kɔda dwene ho na ɔbaa no ɔbɛka kyɛn sɛ bi wura ampa mɛbayifo kɔ asɛm a kan no ɛyɛ nokorɛ deɛ ɔwɔ nyinaa ɛyɛ wo de aba kakra na wɔde mu obi no ɛhaw abusafoɔ yɛnni awurade mu gyidie mɛtumi ama tɛs me ankasa koraa personal sɛ me ne wo nam paa na wonim paa yi a woanwe a bɛka sɛ mentimi mmɔbla akɔ bi ka kyɛn sɛ ahombɔne na ɛyɛ me saa mede me sika kyekyɛ wo lɔfrɔf saa no ɔmu mpɛ sɛ mɛbɔ bra wo sɛ wɛsa aspirit o mekɔtena afie na gya na ma sɛ adwene ho sɛ akɔ yɛ sɛ nniam sɛ dabrɛ bɛyɛ nokorɛ o na mesɛ adwene asɛm no ho a ɛwɔ me tirim na God is so good sɛ me say show your love to him ade nti na awurade anka asɛm bia sɛ monhwee na mamfa mo dɔ a mawiase wɔse ma mo nnɔ wiase anaa neɛ mawia wɔnim sɛ ɔdɔ mu yɛ dɛn ɛdu meboa me say the only dɔ ma awurade bia you can never be saved ɛnti wɔse adeɛ nyinaa bɛdi aboa hwan mu
One of Bompire. Debbie. One of your Dorati. One of Pastor. One of Dorati. One of Bobbine. One of Dorati. One of Tony. One of Dorati. Again. One of Dorati. Big time. One of Dorati. One of Dorati. One of Dorati. Why? One of Dorati. Saying you deep power. Meboa. Mumu bebere atiti ashido mu pen. Obi wo bushi, obi so tenem, obi dem. Enti asasi su Awurade enipa ma Satan siri Awurade. What are some American was sitting God and on there and I'm pass what page deep for Omubode will say bra, Oka, bra, Wajuma, bra, Akontu, bra, Emma, bra. On the sound of Namunia Manano or Bode will Chilenipa. And no switching a many page boom. To say Takate was the Sanya Manin in the Pedinity. And the Saradi Nipa, I was as in a Hiana. Samuti Yasama making it, he could be Bedinity. Now I'm saying the background when yes, Ghana, any patch bang. Meboa. Say, Hiani, Papa be 20 and any answer, Papa was in a year. Was a dad in the CKC na better 1 year at the show band to mine. Now, Master, and that says I'm straight, the what are you yet or any pain so be feeling. Hey, you be do was what said this cuisine in 1 year at the show band character. And my baby, Omu wari Job, Omu Krasa Job, Yirisubani, Sapa over the Wale Rabbit. Because of Babesia, maybe no, a test, and Yami. Obakasam is a menu, I didn't what are some more kind of you. There's a wound of Pedia or Pepema Fufro. Mudi Amoka and Babu and Munchini was said to me, I didn't know one cassette to me, Radina. Two don't pass that folks can see bear 1 year. Let's show you the Subai. Checking Subai. Respect our demand, a subet. Or bar, you couldn't tell no that's respecting Uhuna Kotono. Yes. Uhuna, our banner, Bomuasaman, or your bar, or your wife. May I say, according to my decision, in the Bible, they don't qualify to be called. Who are bad, you couldn't want children. And your mom queen, just but that's respecting us. Who are bad, not Kotono. The crime, yes, of you met down one family. Because who need that? Tiny pan and heavy quite simple. Every tiny pan of bread inside, Christosum, I bread and butter. I am a song. Into a tinner, share Rabia, Credo and Mammy Coffee. Was it or Mammy Moon, the baby, no be so much Jabian. Or Shem or Mammy, no Shabba, Brana, no Shem, no steam near Bever said, and the Majan, I mean, yeah. Mammy was under. I don't mind never going to need to one. I'm not going to man. We did an amount of Rebecca. Oh, I'm Mr. Deb. What's the David? Now, after me, Jam, go beyond a woman. Oh, Petty. I cry with you, and what give you? It will buy what you share, Rabbi. Me shut you obey me. Me shun a pass, one mammy couldn't be. That's one mammy you didn't be. That's all one watch them. So, Prince say, Sarah, they have the name from. Thou dove into a corner where you don't go cry. Or better, I don't or better now. And I have to come here with a baby till uncle who come and a money dinner temple. And I'm saying, Monam warfare, Monam water, on an Yanabia, or Parko Dichi. We did not tell you where in a temu on one Yanabia. On one a bear man yet a pay. Why need your dog rugby? I rather so genuine. Asa, bra. Release what you have to gain. And then I say, every church is in. He says, you be releasing when no money man in a crown. You keep on no money on a crown, so you're there. Say. And to me, I don't want to preach what I haven't passed to me. If you send pen, first one not done your ass. Be more. Master, the crown I make a ceremony.
One now, everybody be me up, picture of this earth, and you will do the change more. You're ready to amount. Because everybody has so wash car back pay. I saw 100 million pay. I saw 10 million pay. I saw 1 million pay. What should I say? What the 1 million change on road? I said, yeah. I don't know if you know what it means because they are Satan cerebrally. It cannot crash them. There was a time everybody I did do a Britain Baha. Me preach you I will see a Joada, Bixin, a brother, Kadani, Yawadan, and a Yawada. Now we talk credit to Mammy. And they know we talk credit to the Mammy, and I'm a dequayada. Kina the air, I'm a Mako preach, Miss Miniska. And I'm a Felisa Mercato, so on talk credit to 400,000. Because we better walk through the idea. So, because I'm a man, which means almost 40 cities and I'm a media. And I'm missing this can I'm a Felisa Mercato will be a Metia, Yabas Sunday, never Pabia Ba, straight off. And maybe Basso never that cat is a member of 40 cities, never talk credit. Me say you would kill me fucking. All question I'm I'm still ready to see you my power. Papa. I did that year Juma because I did be a social. Yes. Or that Minka and your mammy yet ticket back. Me Yadi last year because young economic to me that my one day claim to me. But me try out there, I didn't your mammy, the man can me testify. Me dim a who are then a jet. Now me do one dance to who say and grandpa. Maybe call secondary school, now me call for lesson. Anna, my school fees, I'm not sure that I deal with a bar. No matter saying, some of your castle will on a young pa. And I'm this kind of bar. I feel me could feel I'm saying. I dear, and all the meeting one answer. Make your call, but probably will no more transmit. You could be a dim command, Papabi, Kennedy, and what's it to my friend, John Cofford. My name is Madame Fubako. Not Papa, as our groom would, I can't say. Measure Muscu at it. No one 4 years, they pick up on the drivers, the Yakuma could see the school is Yaka, a bedding now. We are no trick a friend or you won't be imbecile. Mamma Castle, as I'm being thrown. Another time, the same thing, Michelle and Pebby. Now, the we are all see Sunia, the other mechanic condition now, and we will be Korea. I sacrifice myself for some amount of money. The middle stage, now one as an ABR, one city crowd of a trade in no will be. But I said, they say, yeah, what will you know ready? I will you already. Some of them are Solena, some of the swat and Quaba solid, and after me city said Bacopa Crana, ABM in Libyan, so move a so for ABR said that they were, and fact me, and it's me, but they're all abandoned. I have to release what I have to gain him. And I said, you are not the father in between but maybe intimate free. So some of me can be for no culture to what. And then I drink Jenny, will be your drink Jenny, it will come to Sumubiana. Bible say a bonnet man. If the Saudi panel, it is dear Rabia Temple. No near Radibu TD, sir. Saudi young coupon now, and then I'm the bit now, you be there. Then Kauba solid. They are two of them. Every now, Bussy. You want to face off every random dancing. And see now, the same with us offering now, what's on a church. Hello. There's the one as I won't tell you. Won't just yet, because Oba solely are two of them. Won't just yet. And now on our door a radino. Obey to say, Jacob, baby, any pain in dear a obey dear Amanaya day. Amen. Desire your body, I want to yin shenipa. You jow now our becan. The old day, Wakatanas. You jow people. Papa be a radical says, just of what we do. Never did to be the name.
na asome Awurade ka kyerɛ ne sɛ sɛ ɔkɔ asɔre a ɔnkɔ nan so sɛ nsɔlema ne ɔwɔ ne nyinaa obiara nkɔ kuro so ne bank account ɛmfa bɛbɔ afɔdeɛ ɔmo pɔn no sɔfo yɛ medi watɛm ne nnɛ deɛ na ɔmo so wei di nam ha na mɛkɔkɔ di nam na yuti di nam ha ɔmo so pa sɔfo naa ɔmo pɔn yɛ ɔmo baayɛ no the following week na ɔsɛ asɔre Awurade ka sɛ menyɛ no hwan ɛna na wɔtumi yɛ asɔre dɛm wɔ tii single person na ɔsɔre na ɔmaa ne nsa so na ɔmo hwɛ check ne so no ɛyɛ billions of money sɔfo no sɔ ɔmo aiki no mu na ɔda Awurade ase ɔsɛ Awurade yɛ nokwafoɔ papa bu nkotodwe Awurade se ɔpɔ obi ɛde n'akyie agya no ba ɔpɛ deɛ ɔdɔɔ no Awurade kyɛn deɛ wɔwɔ why the between I had na papa no man bu nkotodwe na Awurade ano nkyɛn ne week pɛpɛɛpɛ ɔmo kɔ fie team na sɔfo no sɛ Awurade sɛ ɔmfa ne si na nnem mo kɔ check history abusuafoɔ deɛ wote sɛ wɔwu a saa deɛ no wonnidi na wonom na wonna ɛyɛ hɔ ya hello ɛyɛ hɔ ya ɔdɔfo mo dɛ mo nkyɛke ne ɔmo a mo ma asɛm no ne wotiri mu dɛm na kɔkye ne ho relationship bɛda wo ne wo dɔfo ntɛm no kɔkyɛke because nipa a wodɔ no wode adeɛ ma na wonyɛ bɛka sɛ woagyimi wo yɛ sɛ wɔdɔ ma nipa yɛ dɛn ɛgyimi hyɛ wonim yɛ papa mo berɛ koraa no te wɔ na ɔhɛ sɛ saa bere maama montena se saa bere maama ne yere tumi ma ne ka sɛ tena se masa wokɔ na watena se meboa ɛsɛ Ghana hey Ghana so ayi jeje ɔmo sɛ ne yere no ɔtimi ne kora ɛnso gyali pia ne wɔbubom ɛnso ɔsuro ne yere ne kɔkɔ because ɔgoro ho a n'aso bɛyɛ so maame mfama no nti mɛba abɛtoa so abusuafoɔ so onua nsa ka kyɛn sɛ me nua dɔ Awurade ɛkyɛn deɛ ɔde ama wo na deɛ wowɔ no ɔno a na de ma wo amen bɛsɛ awia obi yabia ɔno ankasa no ɛbɛgye ne nsɛm na because Christianity is all about testimony. Yes. Our faith and testimony. Our so we have testimony to testify. Ultimate testify. Me wɔ nneɛma bebree a mepɛ sɛ meka ba me ntimi. Ɛbrɛ ne mma me kwan na ahwɛ so ɛbɛtaa sɛ mɛda nneɛma bi a ɛyɛ ahinta sɛ mɛdi dodo. Nti ne ka no yɛ me den. Amɛtwerɛ. Nti I know my God that I'm serving. Hallelujah. I jam krate to da didu anu mu ntima se. Me kacho ndeja minim dia na mi yo Awurade ye no kwafo. Nti ampa so ade ne me ya o sama na mu. Nti I will keep on doing it. Makucha lo to first one medi nipa o ma ba no. Wa ma me first, second, third, ni no de ba mi. Nti de so to people ba. Me yam message me. Eyam so. Me jam kese. Hallelujah. Na on say we are the for kra no mu nam no. Enipa mo ne nam a oyɛ pɛpɛ. Nipa da bia ɔno na tɔma ne namfo di no. Me busam da bia onya bia na onya bi. Da bia so onya bi. Ba de oyɛ na agyen sɛ oyɛ chisela ama no. On say da bia asoso no. On de sika on pɛ de bɛyi. On pensa so. Sika nhwehwɛ o pesho. Nti sa wo mfa ne nkodwom nkoyi ne nkyira na wo firi wo nkyɛn ɔkɔ a wo mabu. Ti na Bible class mu nhwɛ na mu nhwɛ mu yɛ wɔde ayi. Look no. Hallelujah. Amen. James. But I don't say you don't care. What you know, I don't tell you. Masa or Beb.
me say I me who say so from whom you to them yaka because on the rabbi extra me to the sense na me wo ma ku ni pan chama ni pan chama because obia ohun mi oba mi bia ni say Amos wode yi Amos wiska na me danya ya so because say me no mi tia ekwan a me fa so bia o the problem abakura mi ntimi mu na ekwan a me fa so a me no be kasa nipa ni be wie no on chama de say me yi 26 te on fa ma me because on say must die onyia niska aya blessing but what they make am pass na me hu mi hu say me nya ngu susu a me a me da wa na me fere fere na say the medical fi ko me a me ti hu say yes me a kasa na brado wo be dey be israu anaya wo de hu aya ji wani fe fom ka kra bi na he na show abra me a me ti hu oh ne ana me de ma no ka say meto we ni na no ka say me boa wo minim de mehu me ana me bon pa ya say brado ma me hu tumi because me nya bia me a me hu ebi no original car na igla want to down radiation nya me tumi because at the age of 25 years won any amount now timi share enipa ebi secondary school ebi nursing training ebi private o check name say the srawa baka say enya no kore ba nam didia ni wo everybody timi some say say ade we wo be support am padea ene tam ni true ya no de ho ade aba no wo he so be fa na ade be mani pakura say bien ta frank be chemi 20 million ana maka sem di ni pawe ebe ko secondary school tam na so say mi an kasa me digidie na ye na mi ni bi so da ho tam ni do ama we di ama me sa tam no so su niska no wo he wo say wo ye no kwafo a wo de be ya ampa enten kondu bra wo so hia de ye wa wo na ko saka kra aka na abo anu di ya wantimi na wo di wato apiti wo so aka ni nyina abom wo di abom wonderful entina empani focus sika ya mpe ye de yenya na me se me pa bi me try ase me tunsu me to ani me di kakra me to ani me di na me adina no ntimi moa na me release say mama ntuma aju because ebere bi ne ya na ya obi che 10,000 a chepa satam di muodu na so friends me de ko hwe ya no wa adum ye ko no ka chentimo enye 10,000 we de be ta sa sesifi nti enwe ne ho ye nkodi dabia no ka che say eda woni scan sa da no obi di rich dabia no ka azu nim say ye nyina amu onna no because wasi wo nim ne wo sia na bisa so ho te wasi wo nim awurade kwa so ho ye mi di yesu no aka na sa no ko wo bisa na sa wo ye so wasi nyuma na be tere enti ye nam no eda woni so se mo sa da na me di ama mania wo chen 5 years na sa ta fe na fa do asa ba so de akoto no wadi am pass wo nim say ye nyina so no na adika si ni fie fe if you know assassin krom tafu krom assassin he has faith in the Lord once why you know what say any pepia umuaso na ekoso hiam last time I made that say was say radia chemade bia ne boy 160 million me aka say me ni ka metima pega akoto but time do say radia mu say me hiam no release be the man sha ya babu asu free me say me come sick but me near a challenge when me timi say e painful there but me try them say me lifestyle me no storyteller but I want to be a demonstrator. I don't want to preach and cite examples but I want to preach by myself so that my testify you them the dia dance si ba ko ko tell so for one of them was wuntimi na jai nam se down me try am pass already ma me di nkuni me try am ma me di nkuni because when am come here e be je deyamo ba yes sir already person o peja wa I just want to fan so him you be so better nyame mo amotie wo marry this year you we wo mo amotie nyina wan hwe wa ye peja 1 billion ma obe collapse true
mewa ubekuru interadi siesiu isisi o menuma pa no de ade asonsan ye mpe sister love God more than the gift and you know you be see na me wan yeru ade na de ma ne busa rich me babu asefo me banana sofoka obi aya Amos uko up and down do bre enti peka sofu di ka ma me ka bi na 4x4 red ba afena as a car up and down ne ho sensem ti obi kura de be pim na me nim na me ti se na me ti ma anka mi e na oje ka na ode chair ti mi say be ba no ka tem se ka bi o magazine me nkoye am da bi da bi o ka mi fi da bi o ka mi fi me ba na me ko ya pon ne ntafanka kusimi ya pon no kusimi ya pon no be so de afena ne ha me pese me dodge because obi papa ne ne yire ne ma no matena ha no me dodge cry dodge say so me kwa kusimi ti ne ha me tafe nyame ya aduma na brajo nya aka ya pon de am se jame ne brajo be ko na me ne ko na me ne ko ba nti me te wa one day na brother ba ko frɛ Richard catch us up say e for baby obi ko bia ya on frɛ me o frɛ na asɛyɛ ne de me de ne be ko na so sɛnyɛ me na ma frɛ no no ana so de be ko dia ene efina kuma mu yentimi nhiri ni nhira ho kwan na ye ko ba bia na he for na be fa ye ko muni ma de Awurade ye Awurade hyɛ akoma pa ne adwuma na ye sɛ ye invest ye ho ma no so fa sɛm no kan sɛ mentwe no no ho kane na Awurade ba be timeti adwene me ho no me wadam no sɛ mpanimfo me so bia se ko sɛ mo safi so bra na ye nyan hyehyɛ omuni mi din komo te obi am wadwuma omuni ubu ho akontam ye kasa wie omu hye sibu suit me ma me yensa gentle omu kwa me dadam wa me so fo wa awura ho no obi sam Amos ko ba ha ene ma ekose se da awura bi ado ni me ne de te na me mam testimony 2 pack on me twa so time I for do yes na mu a na me ti wa na rich friend man no so obi afre se opese serious ibra ni up and down ye ko no otoka ma ye ko ba bia ne de ko na ka no so ye adwuma ento no nam so ye so o si an o si se ne ya ko ye ready o di kan beba ye nkoto ka ni na ba bi ye ko bia ye mfa nko munti asem ni o afi me ti wa na ka te wa de se Awurade ma hu ni se ade a evie nipa ne asofo nyina yisika enti bom buame na bra me what access to money and men quit from it na me nhwese me timia because Paul say me nipa dia na me sell awon na me diri dia eno ye bra wo access to something na wa ngasa wo sa wo nya den yes eno ne me sell me ho so o ka say Abraham fa wo babra aya simple sa ya mamon kasa enya simple enti na empanifo yi ma miska bi ana me ko bompa o dem ka chewa de se Awurade me pese me nsoso me ne unya apam na me timi di adanse chire nipa ana me ka che Mr. Frank ni empanifo se eja ya seskan munyai na ha wo musa o munti ase munim bi Awurade ye de na me ni umudi nkomo ne bompa ya ne 3 months time papa metwa na papa na me ka se o se Awurade ka che ne se ombre me credit no wa ba so me hu ni se enema nyina Awurade aye matom e wo akwanyasa bebere su bi so me pese Awurade ne makasa me pese bosumi bia onya adwuma bia ma me nsu tia wo munti asem na me kan yo munti asem na enti ye ne atete da ma eye hardly ma ye benya dance die o eye hardly ma ye benya dance die o ko fa no na dia so na abegina aka dia atwe odi mbo eni because wa nkasa no wo puru pate wa de say Awurade ye nipa bone fo wontimi mu onipa wo de wa de ma na wo boka enti wo ye bi ma na eye wo ya to afan na ehira ana ade ne dia ya ne sa ade ne kuta wo sesi a sa opeki wo kra na ade kro no aka aye we eni sanka wo de ma no ena wo je wo nkwa ka wo ye ni ya na wa anyi ni ye the Awurade change wo de ama wo
If you say, I said, yeah, papa, any day you pay in every him and ever. Every him. Timmy, Debbie, I'm a kind of me, show be money, I did that, but let's see what the chrono now. Let's see what now. Me say, me a radebe cosway, Shirame. Or Becosway, Shirame. Hallelujah. Many of be not many casa, or as a why you have frustrated our Casana Massa. Say, you will say, in the Pana for Jumadia, in the Pakistan, I will be young. The Pakistan, I've been into, who bid to me, you any free in the past when you say Radis. Was all Jesus any Pana Radena Pejanetia, I then I won't you to also at the beach map. It's gradually, young as I mean, who said, I'm Papa. Saa Jane Minya and Sakumana Minya say, a unipan and dinner name of Radia Juma because why a bank of Juma, Eddie Bank, Akatia. Yes. So for West Artinia, Zion, a solid by not as on one you pay, but also the Bembo. I'm Pasha. They are both and would do one dance. I just wish to up a Panama, one share banner, obey, never dare say, dear. Was one word kind I said, and I want to work it here. I didn't know how. Maybe 1 week to a change of 400 million gifts. Okay. You 15 years would can't lay first foundation, but if you're winning and a winning him. Or cut them from what you will see if you castle. Or beat near mammy, see if you man over you. Adio will be that's what we did as a funny dear ready into what so bless you and blessing. It's a less challenge our God. Yes. We tell ready to say Job said they made door chain me here. Ever they made door chain the car. And that devotion a chump then paid devotion one male rabbit. Never I didn't finish my blessing a chump. But the way man on so ash shadow veggie. To me, invest in your life and marry. Hallelujah. Amen. Abraham Tebi Ekatre Zion Chokura for so ma Omuni Asofo no Omuni Kano, Peso devote to the bedroom could do Dumbako. Ampa last of Framos of Unima dear Radia. I fear a radiating Yama Mato as I say, I fear Jumaga Canambia and our blessings on a minute on a private car, 300 million. So Bekumasi Diana baby because a fucker. And you are 15 years old, the guy invested Obi out here. Or Casa Semi Pie, and Miss Ramia on Kazayon Padi, Massa Opa. Yes, I crowd you know better car. Manu with that type of Obey and see how they can send in some of Jana Yan to Quay. I crowd you into a bell. I cry. Sister be idea no me credit banam so be ai o so fo wo hwe my appearance at Mr. Frank as of China e be erade na yi atem o so hwe my appearance at me tell me ho kire me nti me ba na how o mbe so obeji ba me ne erade na akwa apam yes nti me ba so fo jiwa on the sign the little she has or trying the best or the should be there for one erade ho. Yes. And you want to say no, what's up with you being what I will not stop because I know what I'm doing. Yes. And to me, Pewana, we need the oil and we need to be married. And you want to yes, so why yes, so be a first coffee. But what we need every day now, don't come and do something for the Lord. Shall you know, Anamos? Bombay. Pray every day. The Beji would be in need testimony beyond my brother. We need testimony bia make my baby Michael the net dear me ya bia me ankasa message pain na make my baby one dance wa baby Michael dia dance ni and now show na odon and then onu ma ba for dem onu do eru ade nko a ehwie ya pon eda mo fa bo ni mira ntina man fire obi an miami kine ma bo no because me be say ready chira sa asafu yi e mena kakra bi a me di ha me firi ha akono ensafu ma mu ye bless me be wale obi ato Range Rover no dia cheme amen so for wale na ma fa hu kanyina amen
me to shoe amount. Yes. Me pay shoe achacha. Me to Italy shoe amount. Amen. Eradi nhyira mo san nhyira no. Enka enne kwase no wadibo tu ka so for me ame de me ka twin so le ma aba. Na eradi gusu no bless asafo no. No bless asafo no. So for mu mfrafra akra ni nyina me form credit no ho ka. Enye obi na ebe ka atro nipa ni fina kuma mu. E ba fa na eradi bless church no. Or bless every say oh here buburo timi di nipa kwa hefa wonsam jem sha no na me ka tro no tu ba solid na wo de wo so no kakra wa ucho ta korora bi o tim na yire te won nche na magu agira enti eye bone enya bone Awurade mmoa mu no bi anya efie han no ntimi nto na saase ne so ne die wonsi wona ne ma na onya asumdi obetimi di asum Awurade enti ene fira hunyam epia ma Awurade na fe ko hwene ni Awurade ne ya no be kwa pam kesa Abraham uso Abraham shay ansa na wo ya father of faith uso Job shay ansa na o mananya buro so atende no wo kane uso Yesu shay ansa na abaye na hini muhini ene awura mawura eduru me nso Mama Dansidie, dear me waysha, Mamma dear, a chain will, Yesu, Amen.